Da. Empom te say. Pacho me hoyepa. Hoyepa. Pacho anda. Udin de say. Pacho frame Apia Robert. Apia Robert free hin na baye. SOMPA Pacho Kumasi ya. Kumasi heye. Na wunchi ne he ukrom ankasa na mekan. Pacho me ebununi. Wo firi buno. Pacho. Buno kro be so. Pacho me free Sumahinkru. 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 Me pacho. Media na meten kranza. Okay. Wa na meten kakra fine. Okay. Mten kranza ne potem de minim boye pa. Pacho me sumini mo. Osuni mo. Ejo. Kranza yefa na anim pa. Pacho honde mi rifi kakra na misa. Ejo. Na anim ana uzai. Ya fa binya se de druba bia. Wakosam ne sen a wo de abeda asem penipa se yemoa. Pacho da mene ayi oba bi netwo. Mene natna 3 years. Oba no wo fan. Pacho Kumasi ya. Ni din de say. Pacho oye Frafra ni de afia na poka. Afia na poka. Me pacho ai. Okay. Yenti o. Me pacho mene netwo sa na. Anyin se bam. Ana wo ye da. Pacho wo ye wo hosa yete kama. Yenti o. Pacho yete wo kama. Ana last bi wana kasakasa kakra bi ba yentam. Atana wa akula na makula na nya 1 year 5 months. Enti ai 2 years 5 months. Enti wana kasaka kakra ba yentam. Ana e kasa anwumle na minisi bia esuatwa. Enti ada na adwuma wo me so. Enti me sole ntem ahemache be 5 ekwa adwuma. Enti me ko bedru fie mato aduane kura me a ye ba be di me dru fie me wura kitchen first. Obia ni ho enkuku bibia dansen cropot bibia ni ho na aden. Ti ho na me sen wura dem so the same thing. Eno ma o nyina wasese ni nyina de ko. Nti anadwo na abobe 9:30. Nti misama chiba o mufi e wo makru. Anadwo no me bedu na abo 10. Ana mbe hu panyi ba ko a bi problem bi ba onu ne di manim esisi asem no. Nti mbe hu no no se waba wakamate. Na mum ade achi a de obi ebeka. Ti ade achi me ba ye no ma meto no. Omo aminim obi a wo honzo me bisa na obi asu onim oba no ohun no. Ebesi ena me no ka se maintain nka ono so awon fleme so am fle na ne phone ko wadum no akura no so tama me no wo be to school me ni na ne tuoze na me twere ne din eto ne bibia ne uniform kura no ane to ne kana aka no e de kan ana odi ko school ntimi me free me man 50 cedis kura no ya man bi ko school na so de be ka no se de odi be yi bia emfa me timi ba ya wasisa no mani nyina de ko ebesi na me no ka sei wasisa wo so nyoma kan e pa cho me no ma de wamfa bi na akula ne no ma no sisa so de ne kontie de ya ba cho ai akasa be ne si wo ne ntem e pa cho ono uze wo ye frafra ni ana me nso me ye bununi enti bununi de ye twi ana me se oba ne de betima entime ma se akula no want to krum kasa ntu sa afi no usia kasa ntu de ya fatwi ne kasa no kakra na kura me ba fi na me se onyi su fridge mu kura onte de meka je se okrum kasa no etimi ne akura ne ntimi ni nkomo ntimi se otwi ne wote ntu de ya fatwi ne kasa no kakra e ma me da asema me kan ya ni na chere se akura no fiti ase asua kasa no ni krum kasa no nko a na wo de kire no enti ama wo no suma akura na kura no akwa bi so wonte mesumi ntimi nka omukrum kasa no wonu oba no tena di se ansa na woware no e pa cho me nwale no wonu ne tena di se ansa na na ewo e pa cho yinya beye wanya me fa ne wanya 1 year pa cho ai na wotitwi na ne krum kasa wodi krum kasa didi watamo ate pa cho dabi kasa ndem nti ba kokra ese won so bibia mfiri oba ne ho ana ono so anya na adwen se wo kire bibia pa cho dabi enti apart from sa kasa no a o kache oba no de bebiem ena man ekoye e pa cho no oyobi a na kuma ha no enti bibi kakra bi a obedidi atem rough sa
be didi atem rofro saa ne menyi beni saa na o atime de eba saa me mentina fie nti me kwa me ni se ye kasa na saa de chia me koma adwuma nti eto da kura kasa otimi eye last kura ni sha ni aye no operation me kura ayi o ma ye na yi bi wa awo ne pane no so me ba ye saa eno kura no nya wanyi a afa kura ne de ne ko na busiamfo akotena na ade na ewon ha na hye na me ko ka che hospital no say madam no say ade ntira akura na ade bi hye ne ha mugya ya ma me no ede no mo so ode ne ko mo hunu ho hwe omukura munya no kura mo be ma ne problem enti ebasa man na okasem no ye ba ya na wasisi yentam ne ma me na san aba ato aso be 2 times ama ye ba ya na man na sisi ne ye sako man na sisi ne ye sako enti we ne de we osisi sa ne no ma no na me say we de nya de amedi akire bi enti akura na wo yentam no oma mi hu ba bi owo na me mesra no na me hunu se me ba no no enti ono so say ono akura ne de oma mi hunu ne oma mi hunu china oyire na wadidi wa tempe ba chi wadi ma tempe atemidi be no didi wa kan we ko widi mpa ba chi de ko mi widi mpa nse kwasempanyi wadi ni kurum kasa so wadi wa tempe ba chi de odidi a me mentintimi ntimi ende enya oya ene de anai na na kwa ba sa no wabɔ na busuafo bi amane se de asie ba chi ma bɔ mo amane pa ene o mo sesɛn we ba chi me ko a omo nimi a mo aiso mo mfa me won de wo kwa omo mpese omo ne obekasa ewo ni kurum aha ewo haye ni kurum de yenko eto kumasi he ya ewo haye wate so ame takwa wono wo yempota meye ba cho haye wo de wani ahuso wo haye ba cho free say asem ni si ye de mi nhia ne da unhia ne da pensuo bi nom unim ba bia wo ba cho David na wakọ na busuafo wakọ busase wo wei acho mako bibiri di asem no mo kan acho first na meko no di ka kirem zo behwehwe no na de obia woni naka ti firo no matwen ya onka bibia na last me san ko no ma me number bi se me free stream na asem obia o mbeka kirem enti me free stream na de bla bi fai oni me din komo no ka kirem se odi nipa bi number be ma me de obia yebeka efiro zo ma fla nenya nipa na ne nka bibia anam sisade ya mesremu mu amina oba ne de okwa me ba ne de mesremu me sankana na ene ne ntina se de etie na menhwe no na dache o me ye nipa kama emame okofa no eduru ba bi na busuafo ehaw kakra epacho abusiamfo de no mu ha me bat ono na etoda o ka kire me se yenkufie anam so ene de wo madwin bat wo ni se me no to ho a wonye me me kan no ma mienu bi kire wo nti amasikasam eho den kakra ma me nti nya abotre nti me kura kasakasa bi si aye kufie no me ka kire ne na busie ni na me kɔ no won se afuwe ya yasimu no de tie bia me ba fie ama de ese yeye anase mintimi ni nyina kura de be mama hu se oba no me ho no me ye e de amamu nti awa na last me ka kire ge no se te si no me fan so de esi nyina no manya bibi kakra ame pese me hu abusia wo so ne onko ne enko kina na wo kan ye nyene nti anche be na week na wo yes ade we a e be si na me hu ne bie mu no anyoma mienu be na aka kire no me ka kire ne se o se me ko hu ne maame ana se ni si efisa ne papa de awu ne papa wu ye de ese me ye bia me ye e de ma abusia no ne wono ankasa nti yenko hu o maame ne ni sister mo no ana me ka se wo de hwe afuwe de ne bla na me fle no ye kono ho no ti hobi ana me ka che za afuwe de tie bia me yakɔ na zi ede yakula ba yentam ti mi ntimi nya ne sa e ma ni nti me kan ya anya wan wi kura na o yes ade we ya o di free fie no pani unya so se ababa wa no eduru ba bia na o timi to nsa wo no so da me nye bi da me nimu yakura ono na dia be pone ono timi bo o mo me de but o ye bibi se o nyame kura ha obebo me ti akonwama de o ye ne obekọ no last time obekọ no de o ye da ye wo a nke bia ana ai mesi ye wo a ye nipa bia zabi o de nipa basa o de ye mi asani ye example so ha anka bia
Kamenti ya enye but me mamfi no meti akonwam no ye bibia ana wabo asumpen nda no de wutimi ye na onyem bowani so mabomani so o se enyin sentira de manfanya se bize ne ya wo be wo amamenti ye ne o se oba nyima sa de ne de wutimi ye aha wutimi ye anam si okay o se de wutimi meti ye no kura onipadua ntie me no me hu ni nyintu de obe bia me da se kora na manya me da chi no se metie wo kasa ntie wo kasa no a oyire no odo no pa oh da edo de si se de waye de even de obe mami bia me mpani bi me ne se nye won konko ye no anu one ne te ho no na wo kire odo ma no pa oh da de mitimi ye de mitimi ye pa se oba ne be mate de na me ye gisi de bia mintimi de mintimi so me ka kire ma ne bi se ono oba onyim ya na me ka se de wonyim enti adwuma ben na wo ya afise bebo ena o kan adwuma obeye ena me man iska no oso obeye den oso ono first no ye aduane ton but sisi ne de on pese obeye bi eja no edoso nti omo ne samla ne ayi ena o ton ena mse okay onyim de awde iska na ton sebe ya me so adwuma ne se wa wuni enye de bia na okọ adwuma onye sika sebe ya enso ya ho beto ti bibia ese da me yi bia metima ye de me ye ma no bema wo semu a wo keka wo de banyina no se meyi kasa no a onka twi kasa nkyere oba no ma kasa ba kakra me hye den hu de ntie esa baba wa no sesa na nwoma ko onya so se bibi hye wo na wo de hintae da kasa no de ono unze me kasa me mpese me kan ho asem bibiri me ni se o kan o tambi o ta na enye se ne ho asem na wo kan sesi a wani abra be pa obai me pese me busa wo se edie be potin ne hye ho a ma baba wa ne ko ye efri se ensem wa wo kan nyina no akoye komodie ye hu kwadu charge bi ade abono anasa asem bi a woni na aye ntokwa bi aba ama ukra ne bi kura no a wo twene so se kai a woko me se den hu asem potin ewom edie be potin ne hye ho a ma baba wa no ko ye da me side de bibia ni ho enti wono so se onim se me kan ho asem o mpie na ono so de opese o kan no onka me side de bibia ni ho e kire se e wo se okọ enti asem be potin aka kire na nadwo no asa na ade kyen ukọ adwuma ba no asesa me ka kire na na akula na asem no every se me maka kire no se every day me ba bia me ka kire no se akwasi no me kasa no ho a onti me kasa enti fa me kasa no chenti me yanzu efie ni ya brosan ba bia eti no ene kura na mama tu ho a ma be hand down ba fufuro ya brosan enti me ba ye na me begina gate no chi na me tie komo a oni akula ni di akula komo oni ni di nyina ye okrum kasa enti ya wana me ye din na me kosa me san ko gina gate na chi na me sai tie ya na me wura dan mu me wura me bisa ensuo bi e dai ho kura wodi bodua egusu se bodua ne sesen o ti se onfa ni krum kasa ne e kire na me force no so de ni krum kasa na kire na ensuo no ana me se afia ha de tie me ye wasem a oka no ye doso ye kwa kom ye suamu ade na bibie wom bia ye na obi aho asan no eduabo wa santimem ha no ano den nda oboy obo no sai ni ehu sai edua no wabo ampa anya sa akra oba no kra no hu begu nsu watima sai enti edua no obo no sai poten ono no se meka no se ono wa monsu ni din enti wa modua wona eka na wo te ne sai me de meti ye na meka no o se me se ode ni krum kasa ne sua kula ne kasa ensu na ya yitwaba no de pe bia mfanye no anam se ani ese wabodua o se sa enkume se ono so anim se ode ni krum asante kasa ne kasa ono so enkuno anam se ani ese wabodua na o se enye duabo na wa monsu oni dinti enye duabo nam se dabi wabodua ye de krum de o kan asemu ya wabodua ensu no so ni yitwa anse ne yakwadwuma eno de banzo ayitwa enti waboni din ne de wabodua meka o si dabi adana de kyenye na me ba ya na woni fie enti me de se me ye ne bone pa de se ebia me buafu me bono anase me ka asema ebe asem kra me meka kire na ebia no no aka bia kire me ansa na me maka kire no empempi asem be na ya ta aka kire no ka mi kire wo bacho asem no de ebia atem di na efisi asem bia be kan keto ano no be kan de pia bontene na okoba
no yesi no kasam no na maka chen say yenya de sa edem mu na bia ye kasam na wonti ase a emfa mpia bontene enko kan fi na yetim na enye ye de a obi betima ate asam na wo ba fi kura na ode ye bo se na asetena na ompe enti bibi wo ho anya botre bada me meka bibia omfa pani anomatrofobia we say gumasum se se bia baby ofiri kura no ode didi na tam etisa ni krum se bia baby ofiri se bia do se bia ku se bia nyado won kan chen se wo ye tani abo pen o da bi da se mi hu ni sana meten wo masum mi hu no minim so ye sirimuni ana mene na tena be 4 years ni enti won fa ni krum endidi na tam da se menten nyoma bia se o se ukrum wo ye sirimuni nti sei da bi da ya sirimpo na me no mu ye adwuma enti sa ana mezumi nti me nyesa enti sa kasa no koan wo ka che ne ba no na ma wo buafu me bunfu se enu nti me buafu se me nya na me ye ni bibi but me kase obejai na kula no so betima ka me kasa na bize okrom kasa de ye de na obetima aka ba me nka se enu nti me tan na ni ana se me ye ni bibi se be ya ne bubefu me de me ka kire se etisa akura obejai won se papa na wotadi mu ntemu asem no ono so tefan bacho ono so ti omo ho no ma empra hen wadi mu ntemu asem bacho be emprensa and didi kan di asem na mde koda no eso ka kan intentem bacho ne mi rifika didi kan no oze we ka se asem bi wo ho a enya asem no afa na asem kese sana ya oye asem bi wo ho a enti asem a mde koda papa no de pa na wo ankasa di ho fo a wo yire nde koda no ajona sem ne de bia ni ho a bibia o na di fo fi se o na pre no ho ade bi wo ha enye se o de kwa abusiam ono sa ade no so ope de na ya no de kwa abusiam se bia ya kasa se e bia kasa be kasa no na meme pre no e ho no sa point no because e kwanya wo ba no fa so yi ne nyoma ko ye no mi hu de ntie so ba yi ne nyoma kasa no kese pa no eye se o se e ma mienu number wo meme phone so e ho ne nyia no o se e ma mienu number wo me phone so ba ko de say na mi nyim free so e ma mienu no ba ko de say o se ba ku ye ni krom ni me ne say e ma mienu no wo yire wo hu ana wonte ma say be me na wote de mi kire yi da wo hu a me ne say tie mi ye enye no kre tie me e ma mienu no wo hu enti no wo hu ye no e dia na wo ka kire no wo hu ye wo say omo ye ompna ana omo ye den wo se mi bibi no omo ne te say me ka kire say ntisa ama asemu ekura ya kama bibia ye na last bi osan me da otimi fa me phone no ehwehwe so me mada no obehwehwe phone no so a number obetimi ayi number me fle ya nche nyina no afle esi be ma so dia oye okay ba kusi oba so dia na ni buafu se me no oba no e na wono so number no ka no wo hu no phone no so ache first time of fref number no ba ko e ma no 5 ene ne coin e wo phone no so no oye oba enti ofre ya no san frɛ oba foforo esa ono ko enti omunzu nyina afle me se ade ntira oyire eyesa ti sa ma na ya na oyire frɛfrɛ wo mu no so po oyire na wakuhu oba bi number na wose wo mpa ada na anyi mfiri so na da bia da so na woko tokwa da ze no na me pese ohunu se enya me hwe no mo enya me hwe no mo se de onusi hunu no enti sa se me ko yi firi so a obeka kyerem se won se na ma no eya mpanti a wayi afiri so aha nti me pese ohunu se enye no kre se saa enete ana so me no ti o me nkode ba bi ma de enchi da gize bia me koye honum eze bia me koye honum ati se sia no wow susu se wo yire no edie benti no asesa na nyoma ko da no de agise ono a fi se on tira me ka se mo hwehwe no na de ubia ono so meka evi se me minim de maye na edin se obekọ me menye ne hwe bibia ni ho a maye no enti sesia no na chese ukoka se wodi ni kurom kasa na eche akoda no ti no e na ama ne buafu a woko da me de metima ka se kasa no de wo meneni ntam etaba de sa na me ma fa ne se wono se yusitie no mpese me ka no ho nsim bibi de ni banyina
ewo no ane ho nti se ba me de me fa no se bia kasakasa na aba ebi se yenya am tutwede anya bibia ne de but ade be chi no no okone bla no no akoka na akoye nsim bibli okone bla no akoka na akoye nsim bibli otimi okọ mesu mi trezi se me ko mu fia okọ mu sian ye de ofa ye ba na wonya ne ho ade akla na nya wo de a asimu amuka de anything uzu nim se me na akla na neti na ho ade ne de se ne eye den a ewo mitim se meye enti pani wonim se Ghana ha abusuakuo bia ewo na mamre ne na mane etu ko ha omtimi ka cho se akla na nya oba oh amade omo se ji se me ya mamle enti amamre se ji se okoye ne ho ade na mame musa se odini krom kasa no e kire no ba ne ba no a enye wo ho oh eye but se ono no akla ni ntimi nkasa me ho no ene ne ha me se ye nyina ye ti dem na me flakra kasa no ono nti de me kan de e ba sa bi se wo me no ti no nti ba bi na me ti ba bi me no nyina na ti dan ba ko 3 years ni tama wonya enyin se ye ne de no ono ti ni ba bi but wonyin se ye ni week ni ma na osisa ne no manyina ba me fie se enti oyire no SOMPA eduru ba bi a wotimi kan krom kasa obra na wonya nwoye no ono wo ho no wonya kwa awoka onya ko a okani krum kasa na ada na wo de wansu aka ko no oba no atena afe baako ese kasa bia ye ko bra sansuo mame fomaduane mame no ana wo yire na ankyerɛ ana wa no waye wadweze unzua okay wan kyerɛ me na me so ma nkasa force wan kyerɛ me me hunu sɛ sɛ de mu wo kumase ha na ha santikasa ne yeka eye den akola na onyina ko bete enti eni kwa se na ka ogyina wi so ene oyire ne kora ako ya me de manku uze wono no o ka asema de we obesi aka na koduru no wan sho ho so atambia ho so beka bi enti se me kan ye na nko se mate ebi ma bi ma simple ba no ka me ye frafrani enti de me pen me ye hu me uni se me na me si me hu me ni so ye frafrani se no kra wo ye frafrani na wo ba ye no metima ka cho se wanyema nya me no na nyem enti me mpe sirimunu se me ne betena no me ka cho se me ne enyu wo ba bia e de na wo beka one hwe ka kire me but me so ye tani wo ye frafrani se bi enso ba ye no me gitum ode asi se me no betena enti de entira me ba beka bibi se wo ye different yinti enu nti me hawo onye me ka mini so ye frafrani wo ba ye na nka me mpe frafrani ana me mpe tani ene na tena ko ba me ka cho se minimo ba bia enye me na me nyemo oko baby na chese wanka sa wo ye wadwene se busuakuo bi owum bia no open me pe bi se me no me so me nya santini me ye bununi na de na me ko ka kiru bi se ono so kasa eyeyi me ye bununi me nya santini so yire ne de sai e friend afiana afiana poka pacha oye kokko pacho nye kokko no so onye tuntum frafra po ya no mpe kokko omo ye kokko pacho we ni de wanyini o wanyini wanye small girls wanyini sanjefoni bi so pe ma kokko wanyini etu ka kire ababa wa ne se kasa na mode ka kire oba no onyai mesi onyai akula ni sa nti onyai manka se onya ma mesi onyai onya se odi ni krum kasa kire na eno de ye de na obeti kasa no but on family so me de ne nkire na kakra se menene betima di nkomo wan kan chen se onyai fantafo kasa bia nkyekere no esa word ne de me nyusu ko sa word ne do yusu pe be ma oba ne buafu se tani de dabi efisentafo na me no mu ye adwuma tisesia no o mamamre no mama ne ne kire se wanyu oba ne ho ade so akoda no momfa ne ma nti da be na aboboboa ho ne nyina yakogya wo oh ipa cho se de omo no me frɛ omo no omo anka se me ye no ho ade na data unze onu se wasisa no ma awoko me frɛ omo no omo ka chenso omo de omo mamele mu de se obi wale ya omo wale mu obi no de ne no ma ble na oba ne wale ya ono so gina de de ble no enti sa owo ba na ode bekɔ ama nipa na fa kula no
asem we dem TV da be say wo nim say wo kunu abetena wo bi no watena 3 years na wo be ka asem we dia ano odin me menti ase say wo kasa asem no da akere me sesia wo mu nim say omo de hye no owo ho se kokoba so omo fa akire bebusa say omo badwo omo ba obeka say Sompa FM that say ye ko ho no ye ko omo ho ye ko omo kasa omo nim ba bi owo oma imana ye ko no so nim ba bi owo oni ba bi a me ba no enti se wo fa akire say wo sa abeji na firi mo de a na ho ne de mente wase na che se kire no man kire wo ozi oni ba bi owo eni ba bi akula no wo ozi oni ba bi akula no wo eni ba bi a oba no ba ti wi ensu se bisa obi aso oni ba bi owo obi se obi a ozi oni ba bi owo 2 months enti se wo mom na wo ntimi entina wale no wasesa ono ma de a akula ne de se wo mami hu no ebisa akula no mabɔ ho ka so so de ne koma be ma bia wo ba bia menso ka mabɔ no efise be ma kro no nim se obi na hwe akola na be do this time ana se bi wonyem ya no so abusiani bia ma wo se oba be hwew ana ma hu kunu fufuru bia ewo me na me hwe wa kopinso wo yes me na me hwe wa be see this time akola ne yale bibia me hu bia se oboa me eti ufi se saadwini na wo timu dia de so ye mame no non so na menso me ba na so de nya dia me jana momo nya dia eti yesi a yemfa ne se na poka wayira eti tonkra fa fidiem tonkra fa fidiem se wo yira open no that is it onya me ribi mo so eja me ba na me fa se wo ba no maame sisi asa wo poba eti ba bi owo bia to ne nkra se wo mra sompa ha na wuhia no afia me ba cho wo de akura ni dwane ye no 2 months 1 week ni nti ba bi owo bia yi hu adi ne fa akura no bia na wo betima hwe no kura me nso me ka ho a akura no be kama ebise wo frema konta no ka kire ne se ensuo na wo beton de ahwe akura me nso me ba no ba wiase no anka se ensuo na ton fa hwe no me ka se me de ni be si ba bi ni ama no wato no ba ensuo de sebi e adwuma de bat enti me hwe me ba ne se de me pe enti ba bi owo bia bla sompa na fa me ba ne bla na me hwe nti sa asem no wo mun nsem de wo mbeka ene wo ho me de me ni bibia ka kiro but ba bi owo bia wo no wabusia asem de mba ne ba akura no bia nim se me na me wo no wo papa wuye no me bo ho ka 10 million o ka chim se nyiska bia na data no abusia ni nim yanka se ska no wana giye wo ye yi no wa musa jim nsa bode 1 million e ma me se twia no wa enti enye se bia ma fofo me mfa ofo yes me ye na me ye me mo ska to aduane eto bibia edi me mfa ofo ska no de kwa abusia me ko ye yi enti ba bia wo bia pibla na fa me ba ne blame akura na enye obi aba ye me ba unim se me ba onye me no obi anim se me no nete ti me sro so amefo ne ba bia obi a obi hu ma ayi o pese me kire si do si akura ma kire a kire me en koyanim da o ye obi a o titia ena se bi na ni ba ko so ha no na ni ba ko ha no ana na no so se chim kakra bi sa afia na poka obi a onimu no bia odi akula na dwane 2 months ni me on fleme me so me flele nko me ko na busiamfo a na da nsem o mo kan se bi me nsheda enti asienyi okay akula no tu ni din kama wo ajo ma tu ni din aye ni bibia o de to hwan me de to me maame tini wani abri me de to me maame mani dia breda me amehu me ka chiro se me hu pa ewiase de se misitie no obunsa ebia na ntisa obia ne se du sitie na so ya adwuma ben me fitani opeso hwo ba ne kama onti me hwe no ono wanya adwuma bia ebia wo pie 2 months no wo tete wo pie obi be hu nti dia na wo be ya wo de be hwa kula no ama kula na sinyi nti se wo na wo mo hwe ba ye de wo aye hwe ba ye hwe ba se bia wo na mo hwe ba ye fasi ho ye de hwe ba fasi ho wate timi se wo fa me ba okay baby akeka ko na hotro me ma ko ho yemusa production team ekwan ane modern bo mabo afa ho efa afia na poka yeso so am important ya na poka dia koda no ko ya asemo ya asem ba musu granda kwa ba yeja na asemi wa hwehwe makosi say na poka asemi odaro ma papa ya branchi odi asem me ba na ma meni kamo na baso akasa yi pa because ensemo a o ka no
said the men nam said you see cannon sem saa pepepe nana or ka asem bi nana ase enti ase no nipa beti ase na den se o ka se oba no ne krum kasa no meku share na konta no na asole pan ba ko methodist micro methodist asole pan ye frɛ no asole pan permit insane ye frɛ no na me mbɔ na baso na me ndana ase asole fo no mayi wodo atwe se tembi omutie na asem refri so mpa ba no ko ade wo mbetena bi enti asole pan ni etena mu ene beme ya konta na se oba ni nua bema no na no ka se o se on kase wonyan ne krum kasa no se eya on fa sante kasa no so frem en won ka bi ntwere no na tambia na kasa na kwakoye frafra kasa no enti du be bia on ka twi no na frafra no de dan a akola de oba na tete no oba na tete na akola no ben o mam na dan a obete frafra no enti edu ba bia on fa twi ne bi nso nya den on ka ntwere no na nye ntokɔ se e bia won ne kontokwa na me call ne brand hono no no so eno kra o ka sembi obisa me se ni nua ba no ene be me ne tie se asem si ya on ba ne hono mo na wono kwa no nim se woni ni nua ba ne tie nti sa branti onu mum na yese wo hwehwe ni nua ba no e free sa papa yi hono na no me busa no nti sebe akwai bibi sɛ wonim sɛ oba na firifie kra no ekwan bi so no hunu na sɛ mpanifo ka sɛ bi sɛ opani due matin so mente so hunu me kyo no na yakɔ hɔ several times na ade pa ewo mu ne sɛ papa ne nkasa ye mu nyina no opɛ so ɔkyerɛ sɛ papa yi time a one ne nua ba ne tie no amamre a yɛsɛ obɛyɛ sɛ ne yere no wa ma meye frafrafo nti se wa ma me ye ne je akwala no wonye papa we ba omo fa mamre ni agro yes ani mo amane no yes nti me bisan se na se papa na ready kra no a ekwan ben na ye befa so a menuen ne nsa beka ne ba ana no we se waboa no ho de a yenka no ho na yenko silim na yenko tumpanimfo ho because ono no de na wo hwe se abra omu okumase ha sei no ono na ye pani wa ha enti nkoba ba be ye bibia asi ne so na nko no mum di kofie na emom se akodum pempenso bi ama oba no adwane afifie dia esi asem ne nsem biem esi won panimfo sem wo islim ho no mu enti gise ono no mum kɔ ho because baby akwa koduru no ono de oya ano aye den yes akodum panimfo metie enti papa yin kasa yi mu no oye obi a wan na adwen se nani wo ne ba no ho baby an ba no won se bikusi bo mu kura no a opese oye den okɔ ho no mu enti ye pese ye ne no ye den ekɔ ekwan be ne be den ye be fa so sompa FM ana na wo twere me se ene ne obefrɛ eslim ho no mu abusu ye panin na de abusu ye panin beka no obema ya so aye den ati enti yeso ye twɛn de abusu ye panin beka okay enti de abusu ye panin beka no ana blanche sakɔ em se yakɔ no be 3 times na abusu panin no se ye be friend se benya no se enya no ye fra na ba yo bia fa hello ye hwe abusu panin o se me kwakɔ ye maburu anwumre be di tuo ye be di aburu abeche enti me kɔ me kɔ ye maburu enti be batam be wo se nika no na be kyere sa enti se bi won se adwuma wi so ni pa ye ya che akwakɔ ye bibi se papa na ntumi omu abusu ni ntumi nka se ya na se wayi nani ahye abusuan no muslim no ena wama number na number no so ye fra omu so ombedi abura beti enti okwa na abusua pani wo hen fa so a up till now ye hu ba bia abusua pani no wona nka mpese wa fafon no me yetie na no gisem okay so hu ne meche no enti se be ya dance enti nana wo koso ko wani mu no mapusu abusua pani number na minya no enti miguso de besi bia na be ma tifo aso atimeda ase panipa otemeka me pa to mitu nkafa u so baba na okay ne mpom te sei bako na mutu e adom ani ahweyi enti no sompani akatu apenti no me ho o yere ne ho ye wo hene yire ojane na so se bowurezi o mu na so fusu kama sompani akatu apenti no obi ahome kama pa ti obia pani na wadawroma anwumre ya asem wutie
na amamra ni amani a wo moye ma frafra awade ekoso no wadawroma ubechirim sei na amaye de minimu no se me ka se me chire me nyina kra na ne problem no kra no mo be wie kwa ne da so chire me ani etwa ne ti amaye e wo frafra fam na men pete mbisa nse ayi oba no wa ware da no ware oba no wa ware pen pani betra se oso wa ware pen oni ni kunu na wo ho oni ni kunu na wo ho oso oni ni kunu na gyan ni kunu no ti ase ni kunu ti ase na wo o se be ma no ti ase ana be ma na wo ye no ho ade no be ma no ni no ma no zo o ma gi ana wongie abrante bu edie ono koye oba no ho ade o ba kono de ono no ware ye no okay enyom de da tifri ni wura no abrante ne transe okay ben akasemu no pani yentie o de ono no ware dada na ono no jaye no wose de wone ware dada no waye ne ho oyo ba ne ho ade waye ne ho ade oso waye ne ho ade sana matidi ba men na mini etu waye ne ho ade na oni ni ne wo no mo jaye a na onu no ma no o man fa ma be ma kro no ware ne na etu o mun jaye entu ni wo ho na no wo a eye be ma na no ware na o mo jaye na ni no ma na o man fa nko no eye onu no ba entu wu kwa nya de ba ma eti se omo fa ne ma no so oni ba ku no de ware jaye na ba ni no ma no o man fa nko ma bosiafo no si ya jaye enti wo ko wo ba bia eye be ma no no ware ya o mo jaye no onu no ne ba enti se kobare se we so e de be ma no nyoma koma no oje ne be wo de kwa ni e ba free be ma kuro na onu ne oba ne jaye no wonne be ka se magi atum se no ma no me pe me no ma mo de bre me beji no mfa oba ne nko ene de ukoya ye de akura ne no oba ne nyina ba mo na se sia no be ma na anya atum se se na gide kura fine wakoba adwaman wawo abakura opena de sa so me pe me sa de no anu no enti unu ba na oba na no ne da ye ne die wo de da cheche na no ne nya na uni vi ho ukoya vi enyi na pani se koba ne se wan kasa wade no uja ya na kasa bae na ba santimem ha no na koda ya wo no enye wo hunsuo no ti woji ebe eye ebibire no dido no omoji na ba enye omunyina susu na yaji na bi wo ho no mo pe ente no won ne ko wo na bia me fa nso ko ne wo ye no ana o nikunu won ware ana ekobra se won pe be ma no betima ye akora no ko ho ade no waje na ekobra se wo ware ba oni be ma ntentema ba omu ntem ana omu jai ba jai na omu jai na ntwie no man fa nkoma be ma no ne jai ye no nti oba abojo ma no wo akora aye be ma no ware ne dada na o ye no ho ade o ne nye ntoko ba ha se eye ono no ne ba na se ekobra ne se oba no so de ba ma ne jai ye no okọ ye ne be ma no so akọware foforo asa akọye oba ne ho ade a eno so be ye be ka ne sei che be ma de obetima ware 10 nyina se ohu ya obetima ware 10 so ware nchen kura na obetima ware aka ho oba na ontimi ware be ma minu enti se koba ne se oba no ware kura na branti ko hu no eno one ne wo ya eno so eno no omukọ na oba no so won ware be ma na ye wo mamre be betima ye na o gine ba aba ne de obetima gi free ni nsem ye se mi sim ma waro wo so hu nwa ne mi so mi nu wa wo enti sa me no wo no mi be de gi me ba no kise mi ya akora no mamre na ma gi akora no eti ese de abrantie we onyina ni free so ne sanka ne ba no so won bu so oba ni ye so oba ne na oni ne ba na ware na omu jai na njai papa na wokọ ye be medada na ono no wo shirem na wo ye ne ho ade no ono na abobo ne dwama ene wo akora de ekọ ya ne de ba ma no na so oba no so de akora ni dwane bra brantie ye de nsusanso ne beba oba no do wo de ba no gubere ma we no kwa na enyi yi we no anya ye ne ho ade na ono no ye ne ho ade dada menese sa baba wa no e de akora no ba
na wɔde brɛ abrantie yi na ɔde ne tu kɔtena baabi a nsusuansoɔ bɛ na bɛba akwadaa no so. ɛno no bɛrima no a ɔno no gyaeɛ no ɔno nso wobɛtumi aka sɛ wɔkɔbɔ dwaman na ɔne ne woyɛ nti akwadaa no koraa no mempɛ monkɔyɛ me nnoɔma no a meyɛ ma m no monyɛ ma m na ɔno ɔba bɛrima no momfa akwadaa no nkɔ bɛrima bi wɔ hɔ ɔtumi ka saa na wanyɛ so wɔnyɛ sɛ daakye ne akwadaa no ti sɛ ɔsan aba ne kyi. okay eti wei no deɛ no sɛ ɛbɛ wiem die a gye sɛ bɛrima no ate aseɛ na wɔde ne wagyere nneɔma na wagyere akwadaa no sɛ ɔmu kɔ na bɛrima dada na ɔware ne na ɔsɛ daabi deɛ ɔkɔyɛɛ ne koraa mempɛ biem nti bɛrima no wɔyɛ no ho deɛ ɔkɔma ase no wɔbɛtumi ayɛ me nnoɔma no de ama papafoɔ no mu de ma ayi ma ma ɔnyɛ ma ma no ɔmfa ne ba ne yere nkɔ a ɛne deɛ no so wɔ hɔ. okay na ɔmo amammerɛ no sɛ yɛgyina ntwe mmiɛnsa nkɔmfam bɛɛ 20 na nneɔma bi akeka ho ɔmo ɔsrɛ nte so a ɔmo bɛtumi ate ne so ọkọ because kwabena nneɔma no dɔɔso nneɔma no dɔɔso Ofosu mesrɛ wo